Kaa gearbox ne engine deɛ he ne so? Gearbox ɛne ɛyɛ engine. Alternator ne starter deɛ he na yɛde spark kaa? Starter. Alternator yɛde yɛ dɛn? Ha? Alternator yɛde yɛ dɛn? Alternator. Mhm. Ɛno ɛboa kaa no. Ɛwɔ. Ɛwɔ engine. Ɛboa no ama no ayɛ dɛn me nua? Sɛ ɛboa no ama kaa no. Kaa no ayɛ dɛn? Na ɔyɛ. Ei! Nsuo nyinaa yɛ kama. Starter no boa ma ɔyɛ ne nsuo no nyinaa yɛ kama. Dabi dabi dabi. Starter no Alternator no. Alternator. Ɛdeɛ na yɛ na starter ne alternator deɛ sɛ ne twa ka ne ɔyɛ ne twa ka biara. Starter deɛ de spark ka. Ɛhɛn. Ɛna alternator so ɛ. Alternator alternator alternator. Wobɛtumi de ɛboa engine no. Ɛwɔ kwan bɛn so? Sɛ ma engine no. Ɛyɛ dɛ yi. Ɛmu da hɔ. Na adɛ yɛbɔ nsuo. Alternator yɛbɔ. Alternator ɛna charge car ne battery. Ɛna ɛboa ma light ɛsɔ. Ɛna ɛboa ma ɛɛ yɛbɔ nnwom.